Dwadumadie, wɔnsa n fa ne fa a ɛtɔ so mmienu ɛnhyehyɛ so, ɛnu nso yɛ obiara na ebinya mu kyɛ fa o. Enipakuw kakraa bi ɛna wɔɔka ka wɔn ani ahwɛ sɛ wɔbɛyɛ ɛde ama wɔn. Na wɔanya nsɛm a aba bɛt'edwa ɛbra a a yɛ pak miitin ɛkɔ wei yɛ ɛnɛ dɛ. Na ɛnu mu no ɛna wɔɔka sɛ to wɔn mɛ seɛkɛnd registreesin koraa ɛde ama nipakuwo bi a yɛɛka w� Afe wɔn mu a covid nti wɔn ɛwɔ mandatri quarantine nɛfua adu n'an yi a n'ates wɔn mu nsu ni hu kwan so wɔn mu pie k'o twerɛ wɔn mu din no wɔn mu yɛ kua ɛtɔso mmienu ɛna eku ɛtɔso mmienu san so ɛyɛ Ghana fo a nanu ɔda yɛ di ntwerɛ a ɛkɔɔso yi wɔn mu twerɛ wɔn mu din na electoral commission ama mu voters id card ɛnso exhibition anasɛn oyikyerɛ yi ɛmɔ no wɔn mu kɔ srɛ yɛ a wɔn mu dini ayira fi voters register no nipakuo mokoa akɔ akɔyɛ ahorow mmiɛnsa nti nnayi deɛ wotia sɛ electoral commission nyɛnfa kwan pɔtɛn o bɛfa so di dwuma a ɛte sieno ntun dra afei na ogu soa atɔtɔ adwene wahya sɛ anamobɛn na o bɛtuma tu afa ho ana nsonso mu ekura bobɔ baa no kamea nsɛ amanyɔkuo ahorow no anya wɔn deɛ nti kye ne ɛbɛhu anamun to a electoral commission bɛtu ɛde afa saa nsɛm yi ho.